so enti kasa de wo se to from mo saba ko hawa mo atwa to akunu ana se fofi anto ata na o de fo na ne bana ni ti ase yi ni subu a me na media de o na se wo bo na no mpa ese ne bani oh me bo mpa na hwa na oda ho na ewo sogu na no ompe na ti me ba ne egboje me so na me ne kwala yi me ne omo yese na enze bata me my who's my chamo encourage my chill watch and say my chamo obi oh therefore I can say my man what did they vigil oh we are to on in there he says my chamo control say wine what so afofra enye me so what me na do that me say me say go kwa na trust o ya bo ma bu ananu o you be bu me hey who be bu me me ma ka cho me ya le for wa o ko me me wu asho who be wu asho me ya le for ana me nya bu nu o what you be say sakra me me sakra me Jimmy what Jimmy say oba na me ye odin o so ko ka che there for ah Debi mama mbu ni se no ko kakra ma bu ni mi na fe mi se na Jimmy no me kan na Jimmy Jimmy senti na me pe ba na ti no mama oh kwase me se me ya le for Jimmy afra kuma Jimmy fu mi so kwa mama ne ko ayo sasa ana so be ko pre me ko so she dia shin iyo ko ese na mpe wadan fu me pe wadan fu dia o he me din se fu si ama o me je ni se efia na me di da chen me de ni me de me fe wanya bono me wonu se me no abakan da chi se sebi me papa ni ho a una be fani tuo mama mi sisi ano woni tuase me ni na o se me de oba ba fie be kire se eni ni pa mama me pese me ne bobra mama me unim eye konfuba ne baba afia kobi se me ne ya adamfo se ma ye se nwia mama me penase mpa mama se de afia na me koba no ma hwa hu se oyoba bi ase me ne tena nke ebeboa kama me stresse oni papa be kasa na makun eye ne mame mo ni omko kam na mo gina wale mame ati nana no me damasi afa na mahu se me wo babema Ayi, we de wa kire me say, we drum penny fie so ampa, asem a wo ka kire me. O my konfo ba isusu ni hu twa. Ne maame so ne yete kama sumdwe mu. Maame. Enti ebeye me de. Ese ode ne beba fie. Na wonim bibi. O papa wo ho. Enti mitumi fa me pe. Enye bibia. Enti anwumre se yekoda meka kire o papa. Ni ebesi bia me ma wasunsi mebo amani omo se papa nkasa na o shemra tu kurumu anu se ohun se abayo ani abranti bi ginegina mantwe aye nyeme mfata obeyo made ameso makoye odishie de ma mbese metwa se bi eto o man kofo fa so pen for class odishie anko a akwa bi dwane akwa so sa pepenti ma me da se me ka kire no ma wantwe ma no anwofo esese oni papa be di hu dwuma yi ama meka bibia kire no das na emom hwe hu yese munni kanye bone mama no kra de se eminti na madwun hu se wo se me bo mama ne na mutu hu ana mama me mati mama ne wa kan sa me so mati se me hwe cha de wa kire ho ba na adi egu so a wani mama se na minim se bia me beka no bia onfo aya sem papa na odi aba no ene mama minni ba ko wani na hu se mani age da chen hene no mama mama ne ba cho me raba mati mama you fia kobi se me ka cho se me no won ko ani fia kobi no mama komo be ya oni mi se me mfa hwensi woda aha na sania da bia wo ha me na fa ba ma bra fie no afena nanom ayi poma wo kwan mu fia dala na mo ase fia mama se de be ma no manya bi
Mo. You say so. Na kwanya kwadro kra. You should so ye ni tete. Shebe when you do. Sir? Tia ye. Pa say obenye bi. Why ni? Sa be ma no. Ma me se me kan wani ji ebeji no. Ah, ka kire me. Nana ba be man kai bo. Mami adan. Efia. Mami. Ebe ka ho asem echiro. Mami na di na me udi nkomo na ase de usuma ya ben. Efia ko bi. Mami. Ebe ka ho asem echiro. No se ya bro, se me sole. Efia. Eh, mami. Efia ko bi. Radem. Mami. Ne se na obe de mintimi ne uni nkomo ehia. Rademu. Radem se de e kasi o. Hey, Pantre. Pantre no. O mesiano. Ah. Odi vai me mesano. Metemu na ba wo unzo mi ye. Me nya ko. Ango ade no. Me de yedi na tie me na me se ade na me. Aha so na me de ade asre ode wa na ba fem. Ah. Pantre. Ode dame. Emuano. Ah, me de o ya me ko Me pacho. Uni me no bi na ka jam me go e mi ana me na. Kura ya me wanwa. Na wo kotwa nyina bleme. Minim ho hwe. Mi ana me go twa uni bla me bla. We ze uni bla me bla na hye eso no a. Ose, o ka kire mi a, sak me kwa kogya no masoa o. Kwantre no. Ah, ama bibi an ha. Wati, o de anwum le bra fi ne bedidi. Wati. Me de. Me si bedidi. Mami, e va me say, Kwantre. Bo mi di ni be me say. Kwantre no. Me di sabe tum, ya me say. Kwantre. Anya kwante, ka se kwanche, anya sa me de bo wan. Ayo, ada o ra fi mi ana. Nana yiri mu. Yeah, maka me na me ka se me di me di pan na se odi fie. Esawa. Ina no be me sa bo du fie to. Oi taya sa nana no ba chiu de dua o. Wai ka ni. Obi ofi. Obi eni waden. No be nkwa ni onu kwa na ofi. Onu nko a. We kwa ni pa. Na no mi hu na ba. One konfo ba na ne ho nya fesa no. One nda na ne ja eno mu ye nkwala boni se. Uji. Pantre. Hwan. Mama tokra mai. Hwan. Me ba da che hene na wo ka chem se atokra ma wo. Sa unse hu na ode ne nam kromo ano. Me pe so ate na me ka che wo. Sa jimisem na ode ne nam na ma me ni obo anya nokre. Na mami jimi we kura ade na oji na nu ofia. Nipa we ni jimi we nam kromo ade na ma wo ba ji na nu ofia. Ayo to bo so no na obla ye nyina. Na da bi ma mo po bi ma na ko ye hina jimi fo we. Aya yin fia sa oji na nu wa. Mami obo. Me kan no glo o se ma ye nya me ma me nye obi akoye na ba be ka. Aya pa mi hu no ye nkwala boni se. Kwantre. Fia no me na ko no me kasa no te. Hey, Krachi. Me pense hu. Kwantre, kona wa mo anwumle bla bedidi. Wati. Omna hin. Mami aya njeje jimi fo se ni ofia. Aya njeje mami. Na ekrom wan ye ni obi obekọ ye hina no hwan na nkwanye we nu ma. Fia ko we banim. Jimi fo. Ah mami, wahu. Emuano. O be hwe ye wa. Mami so wahu. Emuano. Mami wahu nipa ojeje na ni ofia. Emuano. Mami pese me hu ni biem. Mami misao. Osujuma wudi okrom no no. Mami na me che se we emfa na asem nya asem. Okra me no won kono mami. Oui. Oh, kwanto ha dwen. Oui. Oh ma wahu. Simpani ifo we no ojeje na ni ofia. Mamo de me hwa de wachire on ma ba me pa ba na me no abedi nkomo. Sa. Ani encho.
now so man. Jama me asem afin pebia me yama. Come me gina sa. Me bi me gina. Nana Kwame. Mo ye den wa. So ba me ni. Nana ka se me yefo ba me je fichire. Bia botre sen. Den na mo ye wa. Mo nya hwa me dem kwa koka. Wa pa. Mo so nya botre. Me nya botre sen, wo so mo nya hwa me kwa ka di tra atwe me asan. Yen shi why? Yo on be se me kwa koka obi. Den na be ya. Oni shi oba ya ma si yen shi. Me dem me ko yen shi. Le odi ekọ. Ko odi ekọ meba. Se manyente mamba na ade amoye wa ha no. Ati, ebe hwe. Ya sinu sengi. That's some. Kure o mu aye honya. Kuro mu hasam na obeki. Mama be mu e di pa. Mama se ma hwehwe o san me kofi o mankoto. Sa? Me kofi o mankoto. Ana me se wa fa ase. Me tin sa me dim di ka sa ma flo sa. Fi mi ma koma. To bona kasa na o bre e den asem ni. Na me se me be pese. Me hwe se eduane bi wo fi a. She. Tira sa onu de da bi o be hwehwe me aduan kwan o. Ya fami sa. Kwantre no. Sava tu. Kwantele. Me di. Me ya shi o. Me ya shi. She. Na dey. Hey. Kwantre to bu ase na kasa kire me na den na wo kire. Mo na ba. O de se ka ya wa ma. Kwantre. Ana wo den yi. Za me ma kuma ha me anka ma bo me ho den baba. Ana na wa mbro ni bi. Unim. Unso de fo se ma obi ni obi ntina honya nkwala ba. Iyo. Unim yo ye. Oyiwa. Kokoku oni eduane si afie ni nche wa ade. No ne oba kokobi o mo te ho na me ye nkwala ba ne sem. Kwantere. Yeah, ampo. Me ba kwaku. Eni obi ati dua asele hwehwehwe. Kwantere jai ni awuchire yi. Asama wo kan we ye no kwale. Ayo no kan me ka. Minua jai mesinia okay anyini. Sa na da mi wo fie. Me be ye aduane mpo. Oso anyina ne chechechecheche ode be hwe ho. Anam se ko me ye aduane e kakra bedidi. Preocupe. Ode bi reba. Nana. Oba hima. Nana yire. Me kotu da che hene. Oni oman konfo oba no ensem hwanyan. Ohu ni ti. Menua me ka se na da che hene hyedem. Ehwa na opie ye. Afei unua. Obeju hu me na. Chese ni awonam sesi a okeka no na enam se o man hene ahye online. Nkan no asem yi. Kwantele. Matse, wo de menya hwe. Ye de metasa atwa oba na abeya wa. Wo de mecha dodo oba me ho ye di nkomo wie na fe na me kwa akogya ne kwan. Nti wo de kofie na me ba pe ena mere nya aduan kora wo kwantere wo nti me ye aduan. Bemena. Kwantere no. Ye, janani atinwin. Asa obi abiti sunwin. Wo de wo ho ye febro so. Kwantere anwemire wate. Ye kwaku nsu dua bo maame. Mesi ubekom no oboa. Abeye no kwale na sani ana we dua. We di we asem edi oni nam kromi abachire onya bibianka we na oka no dididi o. Wo beji we edi. Ayi asem o, ya fa bi nkwai. Na we ya kan we asem. Kwantere asem. Wo du beja me kwan ya wo pese mi ja wa akosifi. Mami. Ana me no din komo dem na ode pia babontin. Afia ko bi, Mami. oni na napa na ware na enye yi. Mami, woni mi se na na abo dero say.
Emma mrante ne maba wa nyina mantwa ne duase. Mame na de na wo ye me se tiase mame mesrɛ wo. Afia ko bi. Mame. Afia. Abofra na wo de. Na wo akoto ni a o si aba. Na sa abofra epa de kokwe hu a yati damna ma haban e na kire no. Ebe mebu wi nyina no e kire ade ba ko pe. Se be ma foforo na ode ne ba ye de a ene mesom. Na ba ne de. Afia enye yi. Mame. Enye ye. Mame. Ye nananom. Misremo. Mumwa me wai. Na me so me kabia mutie. Edi na me mame ye. Fa be ma brefie na nne makonya de me pa. Enye ye sesai. Mame mesra we de. Bibi fa ho ma. Efia. Obi a mi shedem. Na so mi dwin se wo so shejare wonu ma se emre de. Nka wo nu aduani bia ma me kra ma nka me sori ama bedi no. Efia. Ade ntina wa betna a wudi abobo o dwendwen. Den ye wo Efia ka kire me. Why? Den wa betna abosansa. Ina name. Ye ko efum bia. Asa watin wa ka ekiri. Ye dikan. Aso wodi echi. Na wo dwendwen edi nwa bobo. Efia. Wo de se bibimpo ana ekiri wa adwen a. Efia ka kire me. Wanim se minu nua bere ma prekope. Am da wakoma so yi na so da makoma so. Ti mesrɛ wo se bibi e ha obia ema wudi nwa bobo. Obeka kire me. Edinkra. Efia. So wonim se wona wodi machi. Minim pa. Ya mpa se wo ye nua be ma prekope. Me da wakoma so. Ekwan ama me de nenam so no. Tese me ya me dwen ho amenti ase. Minu nyina na wo fia na ma me sori a. Wadru mpanyin fie so fa be ma bra. Sha me na be ya gudie yi nkaibo. Me pese nkaibo busua me hu ma me. Wa ware kwan so. Maka bia ma me si enyi. Edinkra. Asem ni hame. Na metimi dwi ho se e obi hunu pa ko be ni se ya na. Nti na mti ya mai busano. Efia. Mesrɛ wo se me mane ha opi. Me ne maame ebebom akasa. Na onim se maame so de me dana kuma so yie pa. Anya ade a obetwema no asifom. Nti de mesrɛ wo se Efia. Mendwindwin biem. Mendi wa bobo biem. Me ne maame ebe kasa na de maame beka bia so mema wasonso ate me mpese obedi ho abobo biem. Why? Sesa ha me. Why? Uni me nua ba prekupe ti me srew. Why? Ndefia we de mepese ebe konso na no na se emre de emayewa ne emerima no abegu nso na no no yenko kom na ina indi agro anya hwekre de ni je kakra webre. Why? Mo bua mpa no mo ye no
okonfo ba na okonfo ba na okonfo. I ain't feel why? Okonfo ba into unye nipa. So no mo bampe na mo say, o mi dru apa mo say okonfo ba na eba no okonfo ba na eba no. Ayo mo kan ain't feel why? Mate. Omo kan ain't feel omo na de omo ken na ndachi bi. Ana omo say, ini kwan say omo kasa. Na so yo okonfo ba, ini kwan say o di agro ni bia no. Ani tino mani abrese nka me ne nkaibo be wa na me ne nkaibo wa na me sa be ye. Ano de ba so ntino. Aya ma ne ha kra be ba so. Wa hini ba be ma. Ba so. Yere a. Amu beti. Wa kan we. Asa dia sa. Ma me dia sa ma bre. Wa bre. Na no check. Bre no ba tin ye ko na dia sa. Ma me dia ma bre che mi e. Na ma me un che mi. Mame. Yeah. Edinkra. Mami. Saka mu papa na ti ase a. Ono na ka wo se o cheche masemu. Edinkra. Efia ko bi ene na naba ware ni de. Enyi. Mami. Wo de ka che se bo. Amanye bi mpo na wonom na wo se ya. Ni ehwe ni enye. Why, mami mesrew. Hey, Edinkra. Sorry, Radem.